She say intimate she akra being prenu there was say she says intimate she akra and prenu there also the Twi Asante Ghallywood. I mean that my intimate she have been and then the chat to on ya de be and near my pure home so yes ye pesi she and adwendwen ho. Sure, the chat to never be pure one also she na adwendwen. Nemso ya tu ansa frɛ me ame nana ba ko oye aban de na hwɛ ensase ne niema so nyina sɛ enne ya yenkrata bi fa nsase sɛ mo no omra me kyerɛkyerɛ mu nkyerɛ no nanan mo so de ha wo mu bia so yentimi musa ne yenkyerɛ mu nkyerɛ neswe tie ansa frɛ ewo ọmọ nana ọmọ abudina bo aban nana so yesa frɛ no Kofi Agye yo free mampon nana ne tripa yere wo yere po no ene Kofi Agye free mampon nti wo aba ha de a mo amodia na sese so Kofi Agye aba ha de a na se mo amodia nsɛm bia ha mo bia o wia mbetimi abusa wafa na krachefo nyina so aka ho na watimi akyerɛkyerɛ mu ama ka se bia na krachefo so ba nsɛm ha bia nukusa ono anaso na krachefo mbetimi mu enhia mu aye ansa na yebehia we mi hu sɛ nanan ye ma judge panyin appeal court babeka krata no ho asɛm wɔ mmara mu kyerɛ yɛn hia mu ahia ansa na we ba no twenza frɛ enomo no na nsɛm bisa ba ye hu sɛ nde enye mmranimfo no na wɔso ɔka na emom yɛn ye na nan ne pamfo na wɔso mbɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ na no sɛ ba ka ya enomo ena nsɛm bisa bi ba ya e wa ka sɛ da bi wo no de enye people that ena wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ na emom no e ba pia sa frɛ aban so ya offense so ba ono no wɔkyerɛkyerɛ sa nsɛm ono nso nananom wote nkra no nadwuma wo ye bi o me etwa mu sɛ ato yɛn sa frɛ no de meeting ne ahodo nyina obɛba ha bɛyɛ nti enna nra nyina ne nam di watwitwa ne meeting mu so ɔde ba ani abedi ho nkomo ya ewura na ho klase nti ne ebu a ɔde ma na nti ye wo ye bia o ja to sɛ wo ni nyina no ɔba do ne sɛ bi ansan maybe I want to and they be man kwan na wakyerɛkyerɛ mu na afei nsɛm a na ha ni na bia mo nya kwan abusa Ochame enne mmra na na afrɛ sɛ yɛmɛkyerɛkyerɛ mu enkyerɛ nananom saa mmra no enu ne kura mi ɛyɛ dodo na afrɛ ne New Land Act 2020 Act 1036 na Otumfuo wadaro ma yeba yi ya hyeda de krata yi aba na nanum nyina benya baako de bi dodo aba ye beja baako amobia ne esase de edu ama regional so chief secretariat na eda ho enam sɛ asɛm Otumfuo ade ato anim no ne korɛ ehia asɛm wokan krata yi na opensen mu a ehun sunsuanso no dɔɔso bebree na mebei mene executive secretary of lands commission aba ono ana Ghana nsasesem nyina ehun mmra ehun nimdeɛ ehun akwankyerɛ ene senia yɛde etoto yɛ nsasesem nyina no ono na yɛ ehun panyi to benya kwan abe biebi sakrata emu akyerɛ nananom nanso normal ba ku mienu miense bi ho a mepese me ankasa meka de di kan ye nyina ye nim se eba asase sema se bi mpreduasa eye ade esombo ehia bebri anano mu amunim senia moko ya de gye mu sase nti broni bese no land has very sentimental implications amanfo very emotional about it na political social spiritual bibia nti se bi producer cancer asema bibetima ka se nibresem ene dikan ye tosumienu o hwe land act ya ede ensenkyere bebre aba ede duties bi eto aban so aban wo adwuma bebre ayese oye
amra no ahyehyɛ ne saa na mesre to sɛ edibi ama nananom so ebehia sɛ nananom ebehu de na mmara na kyerɛ sesei nana beton asase ana sɛ obi be so obeto asase wɔ no honom kwan yɛ fa so yɛ de hwɛ yɛn sase sem so na mmara no ɛka afa ho ebehia pa ne ɛtɔ so miɛnsa nkan no na yɛwɔ mmara no bebree wobɛkɔ yɛwɔ mmara yɛde kyekyere title ne yɛwɔ mmara yɛde yɛ survey yɛwɔ mmara yɛde yɛ registration yɛyɛ mmara yɛde yɛ leasehold but wei broni bɛka wei yɛ composite law fa mmara no nyinaa ayɛ baako ama yɛnya single act of parliament which regulates all issues relating to land near parliament for any man in Nigeria to no na Otumfuo Adaroma ye ko section 12. I think it's very important. Section 12. Those days land guard will be nya asase also akopo obi so ombo asase no ho ban emano. Oko section 12 new land act a chire prefe say obi or the land guard the same bia bebia na criminal offense na ye chisa nipa no na ye de no call ne ekodi na asem imprisonment no ebi 10 years ebi 5 to 10 years ebi 10 to 15 years so land guard is being criminalized to be intimi nkase makoto asase intimi akope nipa bi se omofo tuo nkobo ho ban mame the act expressly criminalizes that ana mienu emra no so agye tum say nananom and stools stand to possess a fiduciary duty ne say na te sense asiri nyina e de ama akonya no o hwe so ama omanfo e te say trust ye o trustee o hwe so ama beneficiaries no nti say bin producer subject o de share obi a o hye wase ebetumi asore egina ho akọ court say sebio senia akonya no anase nana afa so de hwe asase no ekutia mara no anase onhwe so kwan a ede mfaso eba ema eman ni nyina so the fiduciary duty of nananom as expressed in this act it's important that we emphasize on that. In the past, I mean in other places, thankfully in Asanteman it's not the case largely, and Iwura senior or de chichire nsasem wo hanti ba okọ baby mia bibia ohene no edi asase na oton asase no de asase no yet say ono akasa de act no akire pefi say fiduciary duty na che say obi abetimi asore ebisa nsem so ye ton asase sike fi mu ban ye de den say ni na ewo sa act ne sa so say yen establish customary land secretariat ana achire adwuma sa customary land secretariat no ebeye ni nyina wo act ni pepepe executive secretary no ebenya kwan achire mu sa so na ukọ section 182 sa section 182 ni nyina echire ekwan a ye be fa so a ye de be obeton asase how many years afia he na betimi aton asase no interest no so obi enye Ghana ni a untimi nton asase ma no more than 50 years 50 years means the country but 50 years aduonu untimi nton no more than aduonu embro aduonu so na company so eba se ebeto asase a company no se nipa omo ye shareholders company ni omo die no se 40% amanone obi a onfri Ghana ha eno so untimi nton more than 50 years. I think it's also very important say ye bebo eno so na ne etwato kra me pese me di tudwa a me di hia me titiru efasa act ni so say act ni kire say nananom obeton sase a de di kan eyese ye plan efa asase no ho LUSPA land use and spatial planning determine no town and country planning
eso mo ye plan efa asase no ho esi a register plan no with lands commission na interest na nawo ewo sa asase no so no esi a register with lands commission ansana wetima asase na emra ne kire se wa anye ne sa na ukoton asase abra wonye plan abra won register interest no lands commissioner emra ne say a criminal offense nyame na make parliament na for na e dia betudwa executive secretary will have to point the specific section of Act 1036 which criminalizing that kind of conduct inti and also ya dia me pese me ankasa me beto regional chiefs wani na Otumfuo Wadaroma ne kra ensase semienu e wa Asanteman mu ha ebe hia se me boso na me be ye minister yi Otumfuo Wadaroma manya ho nchechemu bebre anya ho nimdie bebre na ya hyase a ye di ho djuma na nienti a ye di ho djuma ne se broni be se to some injustice. It's injustice and it's peculiar to Ashanti region and Asanteman. I see a sheni ekahwasem. The edikan ennenim sector 18 eno ho abakosem. Mintimi nyina hankani nyina. Na free pre-colonial era eba after independence President Nkrumah Breso Abidru and Pempensweno Goldings too have been, if you want, robbed of its legitimate interest in a section of Kumasi sector 18. Na mabai, pese me de to Ashanti regional so chiefs for him, de to miure ni mutu for him say, omampani etu anamoa sa wrong no, he's writing it. Anyankopon Wadaroma in a matter of days, ye de betu ye na ne eye sikadwa de eye Asanteman de no, ebesa aba mo hono. Ne etoso mienu. Na na mamprohene etwere krata abrem dated 7th December dated 3rd March 2021. Nana Mampohene as Vice President of the Ashanti Regional House of Chiefs, Etre Krata Breme, Ama Ode House no Asantehene etumenim no churchimu beginning from section 29 of Ashanti Administration Ordinance Cap 1 of 1902 all through to Cap 110 of 1951. No also etim Article 258 of our national constitution. Na minim se nananom bebre nim sa asemwe ho abakosem entia menya ne se nkan no nam Asanteman gina ho so mo bebo mo ho ban efri abrofo ho nti broni aban no eye mrase say 100 meters from every major road in Asanteman broni aban no de nsato so and I'm saying omutwema yes ni yatutuo ni se ni nyina sa abakosem no ho na nana mampohene de bae no ene constitution na aba no o kire mu se sa ehihye no etia constitution, but I don't even want to look at it from the legal point of view. I'm looking at it from the moral and justice and fairness point of view. So, Otumfuo Wadaroma, the fundamental question is, why is it that in all parts of Ghana, lands 100 meters from major roads are owned by chiefs, and in Asanteman alone, lands 100 meters from major roads are not owned by the chiefs? That obviously is an injustice, is anomalous, and therefore, me tre krata bre nana mampohi dated 29th March 2021 edi madwentre ebre house no na mabai me pese me hye Otumfuo boname de to House of Chiefs enim se eno so omampani asom
a yedi ntuma a me ne mo kase kra me ne Attorney General Ashanti a ye to adwen a ye be kwan ye be fa so a saa nhihye no ye be ye fi ho na Asanteman so abeye te se Ghana fa na bebia a ahemfo ye nsi omo kwan se asasi bia 100 meters from a major road no aban ne nsa to so ye be hwene aka ho asem titiriu wo hwe New Lands Act ya e kire se within 6 months from the promulgation of Act 1036 no government will set up a committee to advise the president on the divesting of vested lands across the country. So Mema Adrimudie, meaning near Executive Secretary of Lands Commission, or Master Committee no Muye Hujo, Mema Adrimuno. So recommendation here about Mampeni about the divesting of all the land in Ghana. This particular vest issue of 100 meters land, we should incorporate it in that recommendation and in that committee and in the report that will be given to the president, so that when the president is taking a decision of acting on the matters of vested lands across the country, this matter to be dealt with once and for all. Into Otumfuo Osei so yedi hujuma de dendin. Nyame adoma ye beye ama bibia ye kama ama Asanteman. Tinana me dawase bebre na masaso etim so se senia sebe wasomu adwuma ye de ama ye ya wasomu a ye no edi nkita ho a enei eba galamse a eba yenua ho nsem eba yensase nyina ho nsem a Ghana fo nyina hu se yetu anamo kakra yetu mponso kakra ye ne Otumfuo ye ne wo ye be hye wasese da na yetie ofutuo pa ode ma ye da no ene Asanteman ahemfo nyina na bibia ye kama ama Asanteman ama ye man nsu nyina nyame nhira Ghana man nyame nhira Asanteman medamase bebi nanso de ye ne ye be ka kyewo minim sakrata ande mo ye ma Ghana man nyina nanso ye ne ha Asanteman mu ye ne ye hyehyɛ nko na baabi de nko nanso Asanteman mu hyehyɛ ho nsase ho eno no eso nko edanso esen nya baabi nti minim sɛ wo kenka krata baabi wo ho a ɛfa ye ho baabi wo ho ɛfa baabi foforo ho de krata na da na sɛ mo ma ne nyina no wo kenka a ebi bɛfa ye ebi so ɛbɔ ma to de di kana pɛsɛm nanan mu hu sɛ de mo kan ne fita ne nyina no na no nkyɛ sɛ Asanteman mu so saa na ɛteɛ wo mu nanano wo bo no no se ma ne na mo ba kan mo ne sɛ mo kan ma ko sɛ de wo pia ɛfa ye nyina ebi wo ba na ɛfa yan ha de Asanteman mu ha de meden saase no ma nkonwa Asanteman ha ti nsaase no ode ma nkonwa enam de ma mata no atono kura nye ni nyina ye ne anam ne ye kokonko anam de ma atano na bosu no nyomu na ne mo wo mu a na ode mbo akon wo mu na mo nsa ena sabia so Asantehene yire no nso nye ye nyinara ebinu nso me ma e baabie ena Asantehene nso yire ko ka so ni yira saase e Asantehene e oni bia yire eni asase ne mo Asantehene yire enu po enye obu nyinara na mo nsa no ne sa hyehyɛ ne sɛ ye ne Asante ye hyehyɛ ne sɛ ye de amo hene no ɔno ne mpanyimfo na ehwɛ asase ne so amaman no Omunso hwanso nhyehyɛ nim so ɔhene no wɔte akonnwa no so no ye fanse wɔ yɛ adwuma ɛna ne mpanyimfo nso ɛboa no wɔ hɔ ɔmaame ɔne wɔ hɔ ne kuro no a wɔdi so hene no nso wɔ hɔ edi bibi firi so a ɛwɔ ne nkyɛmu sɛ de sikyɛ no wɔ Asante yɛ wɔ nhyehyɛ ɛda asase no sɛ bibi firi asase mu sika bi a efi asase mu a ɔhene no ɛdwuma ɔyɛ no so ni ɔno deɛ ɔsɛ ba ne mpanyinfoɔ deɛ ɔsɛ ba ne maame a yɛ ɔbɛma no ɛdeɛ ɔsɛ ɛba ɔtoa so sɛ wɔn a wɔdidi asase no so no wɔn nso deɛ ɔsɛ ɛba ɛna ɔman no so ɛdeɛ ɔsɛ nti yɛn hyehyɛ no deɛ ɔdɔ so didie na yɛ fi saase a wɔ sɛ wɔno nso yɛ ma abusua no bie Otumfuo sɛ deɛ ɔdɔ asase nso didi na ɔhwɛ so ɔno fititi ɛba ɛyɛ gye fi ne nsɛm nti wɔn nso so no ɛwɔ nhyehyɛ no ne deɛ ɛwɔ mu ɔsɛ de ma no abranteɛ biara ni hɔ abusua biara ni hɔ ɔwɔ asase wɔ Asanteman mu ha Otumfuo
so sense to abranche bia na say kusue biara Asanteman ma de kusue asa biara eniase John nananum mu nkonta ma abranche biara John nananum emu agonta enfa ma abranche biara o ye hihye mu Asanteman ma branche biara ni wo kro no obetumi akasa nananum nkonta ma no da John abranche biara no wo kro no obetumi akasa nananum nkonta ma asaso enfa nchire da John empanyimfo eboa no wo mu na gina man nanan wo mu na timi de tu anim se nanano sabe ade a waye ni sika a wafa wamfa ama ye ni eno na ne ye ka ho asem omo na so ye ifi o ma na kushe omo na bibisa akoso na entwayi a omo tatwe wura ni se da bi ye wura se mo ye entwayi yan ye bu nkonta na enso nya se obi ate ho ba bia no asori ene enam ahenie no wo henefa ente mo hye ga ta no anta na ba ya de ni bu nkonta ne mo yo hye omo wo kwa se bu nkonta ejina meka za mpakrata yetintim ebi wo ho a efa baabi fo ho de aye nti ne atro ne yaso ye ha de yaso ye wo yen hyehyɛ wo hakama ti de ewu a wo sha ase no obi ka ka ye za mpakrata na da ka ne mo enye ni na fe no wo tire mu se ibi ti sa na hyehyɛ wa ta te mo ase sei John enunti saa hyehyɛ nyinara nananum so ye hwese wo mu di man no so no wo mu so bedi no kura cha ye man John saa hyehyɛ na le biara so ye wo obe se nananum mo di man so mo so ni mo di no kura e dia kire o mu ma John ye he wo koton asase mani pamienu metu so John ase wo koton asase ba ko e mani pamienu a e ba be wura mi mu a obudu a so na John enti ye hyehyɛ no wo nsase mu John na de ye ne se aban mu dia e ha ye ne de nananum kan se ya je concession ato ho obi ba no obetwa ne ye de krata afrinkran no aba John ya mo nanana mane John na woni akroba asase no nam so na za no wo kɔ de se o mampanyin hwɛ so no John so wo manso kwata kuro mu no wo kɔ fa asase no so John na aban no wo ma na krata wo ja nanana wo hefa John ni ye wura se de o la dia ave eni se papa na do concession mo obi no ba na kura wo mu e ba ma mi sin so no ni ka so ba ko le eduma wa asase no so ehene no fa yo ba ko adagudie na wo fo sa so no nti se ni jina wo na se na no wa no na se wo so ko ba mo ba e do ba e no ha ni na ma na mo nya bra ko mo kan mo na minister me ba de America ma kira mo hwehwe mu amonsenye mu se e wo msa constitution no aka de na meje de se wo se constitution yanso ye sa hwe bio na se mineral resource wo mampon na se obi ba ho a e wo kro no mu de a e de enti no obi na chezo wo sika na ye ne so ye resource no so ye sika na ono aba ne ye ne ye fa 10% ama ono afa 90%. Otumfuo Osei no se na puni no ye dia shefu ye puni no o se ye bidu ye zakara adanti na no ma ko na se ku je bi o ma sa so no ba na do ba ta fa ono fa njemu ebi okon na edupe na John adanti na japade ate se oil wo Ghana ha na yesi ye ne niska wono so ninti no oba no ono oba ye ma ne fa kese ne ya fa only 10% as 20%. Je ne pas oil o ha ye Ghana ma ne dia e ba do no ni fa ne ba do na sika do no a ne wa na na tu e bi na no we no mu niska no mo oil enso mo fa o mu na mo efa mo kese wa wo ba no ya ma obi John no we o mo niska se pa na mo sa pa no o mo ni oil bi o na mo sa se e o ka na se na ma sika do ma atodi ni ya John sika ko na wo ma so nkwanta no John wa ma concessions will be mefa adan no hene ne de ye ma na equity wa mobi asase adan ye ma na equity John ma so kwanta sika do ko wa mo concessions o ma na adan tinna ma so kwanta ko na no ono de ye ma shares de be equity e be da ko na o be ti ja ba na no John na ye royalty ni etu sika no ko na aban wa fa bi ohene no so ye ma na equity bi John na ba se royalty so ye start de be nya ba na equity be da ko na no na nya sadi to che ko na so na e be da ko
And a bill said you see Kaye, and son and Minerals Commission, Bema concession, Yamo Hina Mania. No, no one tells the Ansan and Nippon Kuhunu Kran, San and Mineral Commission, or Hina and Sasha, see Biama Mineral Commission, Sasha. Minister, answer the Mineral concession, or what you know, money, also such as no moon, Nesia, and Sana. Or in any year can one in a penny for a month for a busy any part. Or the two just said, Bearman, or Kuna Bem, you see me when you say, Yam and a crata no be to Sikako. Enunti, Yanso, Nisha, nothing she say be I. Nano or Bano. Equity no gold na wo no e was here no say dia nya Ghana for dia ne ene dia no no to woskanti oba no obesisi en yesi tuko yenim dodo ekro gold na de helicopter de ko no me no nkonta ben ne ebo enim say how many ounces ne etukro Ghana border, only Panapana, a next year, a map of 3 million near the box, near the box. A man say, be quite go to her, a here no what you ne galamse, no better than galamse nature. Yamfa concession or Hinun said, be not young who's a company between be quite minds or equity, saying the woman, and yet one and crop for be soldier for upper home by galamse to me, my order. Manhyia, oh yes, only in the movie and shape now come every share you now need you more. I'm saying, I'm going to go home. I'm a 8 minutes, and so we can say, one is to be better and see a sure. And so, as the same names, Minister Wadama, one more boy, you never town planning for no, yes, when I say, sure. Yes, your mama say, one a map permit me a sit down. A dear tin and so moon in half a day, diamonds you a fire. Sure, Minister, anywhere cannot transit plan and the fiscal plan and go. And their own wild kind, so one more share, some of Minister of Science and Environment to say look at that and to lose back. Nina, I got everyone. Why can the map permit let you in so sure. Assembly no na ma permita lands officer bi ohwana e ye dan na ma kwa ma ye kosi e dan si nsuo mu sure assembly na ma permita o mo ye na lands officer bi enti mu e ye dan na ma sa permit no a o mu na kwa o mu si dan e wo sure nsuo yiri fa ye nyina sure and then nsuo ba no bi ayo sisi no nsuo be yiri fa ye nyina o re nipa no ye wu bebre and that kiosk won a trap my moisture. I didn't need any forward plan. You bet me a plan was a nipper population near 5,000 near 20,000. I was a Hana fee, ye said the debate store. A honey debate with a chronoman now only punching for pavement as on. It was in the Nippon Dawson, and also near Dawson. And never had a kiosk, the train which the PMC here. I didn't think to me when I'm one time. Native moons are ye, the best stores one any pound about my sense and that the paper will be a matter of ground net educators continue power as a part this year for sure and a namo Kazamoko Bunso about why about Monti Musro Sembu Mumu sure but and then the time answer make you yes you yeah also if you have to need permits also it be flow and so about Monti says a crater when an iron so a share say and San Albert as if you was all to now yenning in the come here yet the answer shall say and San I was waiting me at once I said answer over pastors what it is also Asante approval local planning scheme approval and no next year ye find ye be sure, na akwaye yi na de ose school board na ko and sabi ko bia answer e wo plan so
eti yanso yenya se yekofa sovia tokro sovia na yede tonton sase no na yanye ni ya fe ka kra kwa ntimi nkofie no ayekomo je na so mo heli mo ba ko sovia na ba ko ti asase na kwa je sovia na kwa sovia ne mo hu ni ye se do be ni se de ya mo ma be kama je me ba no okọ abam nanso nkiti bi wo abo wone nanan mo bibedi jadam ne compensation ehia no wo pebia to bibia di je fema kwa mani kumawu ehia ye compensation ye pebia to bibia di eti fadama ho de na hwehwe ni nyina na pe mo pebi next year mo pebi mo ye mfa ntoto eho ne je onabo ze ampa umrelo eti wo ko peba bo ne mo wo ka ayo wo ka se won nanan jadam kwa mai bishia na zumba ndaso on ti de ka na ne mo papa ay compensation no da ma lo de na mo pa de ne ba no mo de na ka mo ti sabe ndo hia wo mo pe ka de go ma ko formula ne royalties che drum bia na ne ahia no no otewo ni nyina ye hwema na mrantam ni nya bi ma no na bibia royalties no so kwa e prosper e de na mo de kakra bi e ko bo na e ba no e so bia e che do no ka formula de dance di da e so ya mo ke na ba o mo san kan ti wo se yedana se na minim se akwala ide ne freni me bona baso oba ye afi krama na adwuma wa ye no afi adwuma minister we aye no me dia dance ye se ye wotena ho a obeye bibi papa ma o se onwa na nan onwa bo ogujina po oba ya fi krama e nyina ni sem o wo ko pa so pa je oui wa ye ma pa je menim se o wa kuma pa na no kren so wo na fam na ho brase so wo na fam to on fa nto aso nya adwuma no saa